Warrior Prophet TV. When I catch you soon, some ye can't ye hinter, I won't for winning who ye. Dear, if ye bay for dear sea war. Dear, ye dear hinter warno. Nyamedane di edicho. Me patch Warrior Prophet TV. So wo pasha, and ye not a YouTube. Miss Row. Koshe. Na dear nyamenam so de beya wa brabono. Who be drew. Yamenya okasiye. Na ontin any monfancho. Obapa Christine. Yo abusia me din the War Prophet Gideon free esede do na fe mo dum jata me awututu jago me do about the Warrior Prophet TV subscribe na e follow page no na e ha na ensam wo na dem de bro no de adam so no go Warrior Prophet de bia me de ensam nam de bia me de sunsum sam nam ennem ba be kiro tumi anantwie kita enye se nantwie ye ku ne we ne nam keke chia me na obeyi nchira me twa me ho agenkrato aba na me ba ye besa ahia stabless. Yo abusia me din the War Prophet Gideon for you esiedu ado hwe me e wo Warrior Prophet TV e wo YouTube na subscribe na ho na be hunu sunsum nsema na frɛ na ku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane aya hwe me the Warrior Prophet amete ponko fita aso edure wiase ya ma me aya hwe me wache frɛ wunwa no nwa mfrɛ bi se the Warrior Prophet wa pie e wo taifa bokina obrempon na nkasa de ote ponko so a wo ba afi ni wo ba enti montwen me yehu a enhyira stabless. Yo abusia na ya san akọ asan ababiem ye kanantwi a ye nantwi eso wo mfaso bebre sunsum mu no nantwi eye aboa kese pa e wo sunsum enu kire na me de waba the Warrior Prophet enti wonu hanom a nyina ye me nantwi ba be kire tumi nantwi ye den ekita ene powers nantwi ekita enu kire na wo ko India man mu a Indiafo omo nye den omo nwe nantwi no ye wonne ma ye de nantwi eye e wo sunsum Inti nyamidifo ohene nantwi ya wo kirekire mu ka wo asem apart from nam na yehwe no eno apani ebetimi anya wo nantwi so a aw ye won faso bebre e wo nantwi so enye ne nam na yehwe ne nko a wa wo nantwi ne toilet ne mpo no ye wo incubus spirit ene lift marine spirit ne nti wo kọ north a normally no amusu amoda na omodi nantwi bin ye den ekwa hom emamunu nkomu ntimi nya den enchew obi bia odi nantwi bin e ka ne dan ho no emamunu nkomu nya den enche no tumi a nantwi ekita no ba ko no soso no na se yebo obidua ana na furu hye a se nantwi Johnson anopatutu tu no nantwi sore ye den e Johnson wo be kwa koso na wabompa yaguso na odi ama nipa na yabo ni dua na fura honhon no wo de ma no be start ya Johnson afe ama na furu ni nyina ye den atwetwe nyamidifo mintwa wanu nantwi abeben no so no aya me hu se adunsifo ne de ye niema bi wakwa nyamidifo onse nantwi okita tumi ena bo bia okita owo honso no okita tumi enti normally ye difo no na beben ne na ye yusu e de ema enipa tumi ene power said ye Samuel eko shira ye fene sen Samuel eko shira elimani bi eyi wo mo ye den epie enti no honso a nantwi kita ye de nipa ye den epie sanete wa won se ni podua ne krampo no ade enti no be won se akonfo kita nantwi podua no mo de kom tumi ye den ebom enti nantwi nye normal aboa bi keke ayese Ghana hanom no ye kuni wi keke but ye nyamfaso nantwi wo wufi ya tumi boni ntimi ma wufi baby nantwi ben wo no honhom boni ne marine spirit no no omo ntimi nya den emmen ho enti nantwi de ye wone so mfaso bebre nya ne nam ne nko a ye ku awe no ene ye beka so ne nam ne nko a ye den ye ku awe no ena won se obi japim timi ye obi wo pe nantwi bin ene nso a wo de sra so sa japim na ma nipa nan ye honhon no nantwi bin ne nso na wo de asra so ebe 1 week ni nyina ba ye den ebe twetwe enti enya mfaso bebre e wo nantwi so
na me di for yetimi si yese pompo bi wo ha fe ne nantwi pompo eno yetimi si enipa trim yes eno so no nantwi ne bibi wo ho a yetimi di ye na ya nantwi pompo no nantwi ne bibi wo ho no se ebo wutirim a ye so ne dwonso no eposa efra emura bi ana achempon ana ye womura bi wo ye fe amoakare bo oposa na ohwie nantwi ne dwonso ngakre no de agu onipa na nantwi pompo na ye den abo no pai pompo ne ye den ewo ne tirim sana etie enti ye wonfa so bebre e wo nantwie so nantwie die obi bia onim sunsuma onim de no abena bere nyina nantwie ben no enti nantwie die nantwie e wotumi pa odi for mi ntwa no nantwie no so say ye wo tuntum ene ye wo fita yeso ya kan mema na se bibi mamu die yenim se ade fita de e ade pa ana ade tuntum ne de egina ho ma ade a didi nsamone me pese me busa se wo hu nantwi fita ana nantwi tuntum a e de na kire oh wow se wo hu nantwi fita egina ho ma nkunim de ye wo de ye de emo ne bebire eye ewi place wo se nantwi no wo ba me nantwi no me wo fita me wo tuntum me wo brown me wo golden brown ye wo emo ne bebire ade de ye en ade de sese nipa eye nantwi adabwan ade de sese nipa uwura sunsun a ade de sese nipa eye nantwi nti wo kira na wo kira se sunsun ogu pese odi enipa bi nsamone a yes obetimi di nantwi agina ho ama agina ho ama no so yes here instead of a nipa no obetimi di nantwi ayeden agina ho ayeden ama no enti nantwi de wonya boa oya boa bi a oye normal aboa okitatumi ode ne ho enti baabi bia nantwie won ahombo ne ntimi nyeden entai ma ho no sana nantwie adeban se de nyame abono na adeban ene ne su yeden etie no wono so ne de a nyame de man ne but yenim emfaso bebre wono so no ntene na me do haba de Warrior Prophet TV say me ba be kire se de nantwie na obi hu nantwie abeka so ne nam keke ne ye keke so ti ase ene nantwi nam ne krempo so ukoko so kota e bottle of a itimi divert to ade foforo nantwi nam ya yes nantwi nam ya e bottle of no ni bako na wo ton no kitani na okitadura o dane no eye ni bibi foforo enti nantwi de ye mfa ni agoro no timi se ye de nantwi timi gina ho ma dipa kra na me di for mi ntwa no ekuro bi anasa maman bi anwi nantwie yes wa wo say okọ India na omu nwi nantwie omu bu nantwie se wo yabo akese okitatumi enti wo mo somo no wo mo nwe no so ti ase enti nantwie sa nantwie mpaboa na hyehye no wo bi betimi di ayi ni moku mi ensa de abo wo dam just 15 seconds nantwie moku no obi betimi yi di abo wo dam just 15 seconds enti nantwie de wo yenya mfaso ne party bebere wo ho a yenya mfaso ye den e wo no enko konfo betimi agi nantwie po de no de kom afre ne bosom ana afre ne tumi enti nantwie de nantwie yaboa bi a yendi ne ho agoro sa na me di for nantwie ye oba ene bema enti ade a betimi di oba ye no betimi di bema nso aya na ya yesi ade a ye di ensuo ye no wo de nsan ya enye yie da ye wo de edi nantwie baaye ene wo de edi nantwi bema so ye den eye obia eye wo ni nidi so ye wo de edi fitaa ye den eye ene wo de edi tuntum ye den eye enti nantwie die wo yaboa bi a me ni ho agoro because me ni mu de me ni na me sunsun ni so enti me ni ho agoro na me di foi ebra na me ko school ye teacher na se cheche ni me atra se nantwie anyem abosome nso abosome nkono wonyim abosome nkono se de nipa eno te me se nantwie ye de gina ho ma nipa wonyim abosome nkono 9 months o de me nantwie ketie black and white ojina no onyim afi no anya 7 months aka ne 2 months ansa no waye den wawo enti nantwie anyim abosome nkono 9 good months ansa no waye den wawo ne ban enti nantwie de woni nipa mu abosu no difference bi anya den enim aban ya kitami nantwie ayin se da wo be won e no be we sa haban we ansa ne wawo adentia eye nyame abode nyame nhyehyeye ono soso de nyame de maa no enti nantwie wo hono no ye ni nantwie hu agoro so de ate eno ti difu ranifo no so omo nye nantwie na wuduru omumu na pese oyo amade obo nantwie na no so da ne nantwie ni bi because the nantwie de ni gina ho ma nipa ye wo fu ranifo nantwie ono ne sa black na wo mu no o me fa mu fulani yes
se wo ko fulani fo no na e bia wo kwa koyo mu bibia opem nantwie no so adane nantwie ni bi no gina honom wo hunu no eno ti nantwie de ne sesama nipa enti de ye won nyema bebre wo nantwie ho a udi agoro obi ba mo akoda ntam nyame difo na eye ese nantwie no funsuo enipa ya no mo ana ya wo se wo ka kire Abraham se me de ne kwasa ase adu funsuo na wo ahye somma so ti ase mo ka hifa sa na yenya firi nantwie mu ne yenya maka yedan efiri nantwie mu ne yenya maka papa yedan efiri enti nantwie ma yemfaso bebre enye kum na ye kum na awe na be ma yemfaso yenya mfaso bebre yedan e wo ne so asase bia nantwie didi so e toilet gu so no ahohomu fina hohombo ne ntimi penetrate ye was spirit fe incubus ene left on ne mamunu nkumu yedan e chi nipa no enti se oba na ohunu nantwie toilet ne wa around a ma because na chi wade no no sa spirit no ono no oti nantwie so ana aponko so tinamidi for kan sa ne kese ye gidi for no opa se ye da ye mfa nantwi bi nsi ye nchen so ti ase da bi onye se wo da wo di nantwi bi besi wo nchen asesage ba bia wo premises ba bia wo wo no wo betimi di bia ye den afra cement krompa ka ho se de be ya hyensode na spirit ne ba wo so hunu saade na enya de obeba wo kɔ nofa omo de fra note eka edan ho enti no nantwie de ye wo nantwie so mfaso bebiri ayenya na wonimu dia na wohunu nantwie a wobebu no se oyabo akese okita tumi so ti ase wa ese ponko nantwie tekrema no ye de bibia na ya nantwie tekrema no ye de bibi se de nipa tekrema te no sa ne nantwie tekrema ye dan ete obi ka so obeka wano atom a obi ka so wo ma won kasa bi mo wo wiase a wonya nantwie tekrema ma me wakum enti ne ya won niam bebre ye dan e wo honom ye di nantwie ye dan eye so to yase ya won niam bebre wo ha ye di nantwie ye dan eye enti nantwie di e obi wo beka so ye wi nantwie nam keke da bi ye nwene nam keke tumi wonimu esayare wo sayare opamo ahomfi opamo ahombone na me kasa akonfo krompo gini podua ne ye dan ekom yes ti nantwie ye mfa ne ye dan eni agoro wo ye abo akase a wo ye dan owo tumi pa eno nti me so ma yesunsum ni me di nantwie so aye dan abem me so te yase ha ye mi ankasa me fa mama ye dan maje because wo ye nyame difu a so pedwuma bi kakara ye dan na wo ye no de keka nyame dwuma no ne timi bua wo na wo timi ye dan ekonim enti mi me fa mama ye dan ma ye ntina ya na mo wano mo ye dan wo nimme pa ti me ba ha se ya wo nimme to ya no mo ye dan wo ben enti no nantwie de ene ma kire wo se de nantwie tumi ene ne niam kita mo question ba akoma ebi wo ha ukoma yanka omukum nantwie na yesi enkofo bitimi betomoja no nantwie moja no yes nti wo bekono no mo de ade asu na esone gu yeah one say yesi ye de moja ene patama okara nti nantwie moja no enye ade a odi me so rough nantwie moja no ejina ho matumi so ti ase won say was ni ho kwan so okra bia de ye dan edi moja because ye di moja patama okra nti se wo ye bone bi ana se obayifo bi ana di mo bi hwehwe okra yetimi di nantwie gina ho sesama okra no ema wo nyankwa eku aboa no ema wo ye dan enyankwa nti sa na nantwie so esomfa so ye dan etie nyamidi fo na chese nantwie a yehuna ye de enim sankane na ma na yawie kwa na chese mfaso bebre ya mfaso bebre e wo nantwie so enu bi ne mabobo bi bebre aye dan a kire wo no e fa ne jonso ne moku na anon ne kura mpo ne nutu no so te yase once obi wo honom a na wasode etia wo abrabom ode na no ekeka ho nsem bone ogu onim ase ade a wonye wose waye wonya nantwie ne nutu no na no sei na e wode sunsum so eye den eye ni moku ni so wode sunsum eye na bebe ne wode sunsum eye ni podua no na chacha ne kura mpo no e wode sunsum eye den eye aya no mom wo twe no ana momo K5 no sa nantwie achacha no ye wade a ye de ya ni nyina be nane afa odwonso ma wonkoye operation bia enti nantwie de ye nyamfaso bebre ye den e wo nantwie so
Yo abusua masan me de waba baabi foforo biem. Me de waba prekum. Ye ka aboa preku aboa preku ya aboa bi edi ni yimusuo. E de dane mpata efiri nipa so ye ni yimusuo dane mpata efiri nipa so. Enti wo kenkan cho na gadara ni bodamfo no. Preku ena ye nyame tutu ahombone no ene ne ko share preku nim. Me ba zo kan ho ne entie. Odi for ye hwe bibi wa Luke chapter 8 verse 26. Sa. Tifia so say ahombone tu. O se no kodu garara. Enti preku ye aboa bi ye tutu honhom fi adwaman honhom spiritual manage nyina aboa preku ye okoi ne mu ne tutu sa ne ma ne nyina ye de ehye to aso ne enko e o se obarima bi ahombone woni mu dadaada sa a ofiri ko nu ba be hia Yesu a wan sha atade sa na ote edan biawa mu na emu obodan mu na ote na ohunu Yesu no obomu dendenden hwe ase wonani wo so ohunu Yesu no because ohunu se sunsun wonim nti obomu dendenden na wo hwe ase ye dan e wonani enti preku de maame preku de ye de yimusuo ye de patam so enti obi bia enti no obi bia oye sunsun nipa no onwe preku ahemfu bebre wo mo nwe preku ye nnuanu mozlemifo okro bo mo nwe preku wo ma chiwade kese ani preku enti waye ogidi ni de preku okro bo nyame se wo wi a wuyi nahi so ti ase o kan Isaiah wo se wo wi preku a wuyi nahi preku de ye de yimusuo ye de patamusuo wo haw kwanana ye twe ahombone ifiri nipa mu e de hye preku mu de kogupum Isaiah 65 verse 3 Wase oman a oyi mahim anim da. Wase oman ya wo mu yi mahim wo manim da. Obo afodie nturom. Wase obo afodie wo nturom. No wase niwan wontawa. Yes. Watenatena adamna mu. Adeda nkukuam. Sa. Wodi prako na. Wase wodi diai. Oh, wo mo so wo ma ante wase wodi diai. Wase wodi prako nam. Na tuwade nkwan wo. Wase achiwade nkwan wo kwansem. Enti wo prako yi. Wankasa wuti preko ni din kopo ye fanche o preko oboya Charles nane kwe domedo wuti edin bebre enti preko de eyabo a ahohombone ye den yetinim enti oyo ogidi ni na yesunsum nipa preko de emfa bi nye den enka wano da so therefore ne kra no we dey we final word a wo ma okay all the make kire Ghana for na bochirefo nyina say yehu a enhira na brade tutu anamo say within the war of prophet Gideon for yesedo me de bia no mesumsunsum kase ebo na medenam de be ka kire wa no say pesunsum ni bi na won hwehwe sunsum ni mama na won kyira wo na brabo na ye ebo no enye kwa bible say enye ni honam ni mogya na enya ye ne wiem atumfo nsum my friend kabra chie eni ye emfa ye ni huom ye nuomu na enya enti pe ba bi ne bo ho ban ne man ne manti menya dai enane because abrabo no wo ye wadwen say wo de wa ho oden ene utumi ekwa ma me wo be ka kwan mu erade nhira na erade ntitu anam nsi subscribe ye na follow the Warrior Prophet TV na ubeye nhira stay blessed.